Mwakwaba edeba my friend TV Ghana ene so obade ede ache na sene da yenemo edi nkomo se my friend TV de dama koma so nko a ene de bebra mo no ene nso obade ede ache Abrabɔ mu nsɛm na eguso na nne de ye kasa afa ho anopai eye kwan a abusua bi efa so eje ajapade efiri enkwada bi nsɛm abra wona wofo afirim ekire ana aja afirim aja won ajapade a wode ja won no ya na abusuafo bi taa ehwim firi nkora nsɛm ma nkora ekoye basa ne santi ena no pai my friend TV ya fa to ye so se ye beba na ya ba beje ho enchirimu ne sene esitie sen na ye na ebe yiye ne santi mensa aka eye opaninkase bi a oye imam o wanchi zongo a ye no eba abetwetwe enkomo bra sim no mema ono akwan na ode ne din atudwa na wakire ne dibre kakra na afie no ye fiti enkomo na se wo hwe media na metro se wonso obe subscribe na wa share e de amaye na ode ama onua bi so se ne be ya ono so benya ho emfaso tena ha ya na woni ye ni dwuman ye oda na ode comments no egu ase na wo like e de mai benya ho den e de esefata abrebia de abrawo saa so na pese wo so ya sene na etimi di dwumadie brawo abrebia nso a na abrebia no kakra obenya bia ne de number no betudwa na wo de atoma mai se ne be ya de tonka ne abrebia ebetimi afra afoforo nso no abekire de ebehia mo de akire mo nyina afei me ka wo se my friend Computer Training Institute ono na so ya sene o se en kanche wo se bra no pai na eba no computer no ho nsensem bia on kire wo se na no wie school no o set no eye pa na nso ba bia bekobia computer si ho ne santi ama wunya adwuma nye nti wo se me kanche wo se anopai se o hwen ya tu anamo na bra ya chi akwan o wanchi eye asamoagyan papa fie no ye ne di animhwe wo kire computer afei so eba ne sem kire adwuma bia so beka news obeye sports saa adwuma no bia so wo kire ho afei so se opese unsua instrument bi te se organ ana men ana ntwena hodo jomru na opese osua ba ne nyina wa bie sa school na o kire ho ye wa brosan kase na ene asamoagyan papa efie no edi animhwe kwan a ekọ Thursday market no ehwa na echi akwan ewo akyerefo na nim tepa na wonim de o hostel ade ma obi bia ofura chiri ebeba wo bra esim no ye de aka nyina ba besomo mame komo alam chen na me no enkodi Abrabɔ mu nkomo malam bacho me wakwaba eba my friend TV Ghana minim se ene wada yi inshallah na fie ye pa mame ne nkwada nyina minim se mera som no ekoyiye na Bible no so mo kai bi mo ye de nyame ase bacho ani di kwan se me mfomti nka bebo odin na atiefo ahu na akire dibre kakra o de ma yo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وبعد جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يدي كاين يفرمي مالام رئيس سنة دودونوا يدي همي na mifrizongo na afesu mi imam wa media mofo ni mu a eli mpaibo ti kakra ene na menim se imam ankasa atweneti ase ndi kan no e wo wanchi zongo edi na echese ne ye nkomo no be ye de bebre ene ti se wo de wa fidie no ato YouTube ana Facebook ana ato a wo hwe ya na ana TikTok wa na afi wa subscribe na wa share my friend TV Ghana wo be se mo ne ma hu dawura o subscribe na wo share wo ne edi nkomo a ye be sa adwuma no ma malam ena no pa ye nkomo na koye se koso wi ase pa ni nyina ne se ene se obehwe na obi ewu ye ha na efre no awuo ma na nyanka na owo mu no awuo ma no ajapade kakra ma me ne papa no bere nyae no na yaje e de afiri enkwada no nsem ama nkora sofa obi nhunu ne ho ano obi hu ba bi on fa ne timfa ne kwan so a enye ne kwan so a eye asie na akwa asie no de meka se yende yankuba mbra so ene edie ko sa o hawo no se uba islam mu a ne pa no wuti asempo no yankuba watete bibia edi atuba bia e wo sa wo de tuo
nti na hia ne se wo ba firi mu wow wo firi mu pe ye benya nbiefo a wo mbaba na ya hwe agapade no okay na ya hwe nkwada no duduo okay na ya hwe emfane se oyira wawagya no okay na ya ka bibia kire wo se ne Qur'an ka kire ya ni okay wo de wo tefa aye 1/10 wo tefa aye 2/10 wo de aye half wo de wo kura wo de nim okay nti we no nyina no Yankopɔn wasise bibia ade Qur'an mu wow na fa yamfa nya adwuma no ena de ohawe brɛ wow nti wonam asase so no te sɛ wagye bade no Yankopɔn wacha wie okay wote ho a me kira wote ho a wo ye no na wagya pade a wo brɛ anya ye no nyame acha to ha ade awie sɛ ye den a wuwu a e won krofo a omudia wow nti no obi ntimi enjompu obo bi sɛ ebia we mi fa mawo okay dabi sɛ eba ne sa wo so wunu sɛ wafom okay wo sɛ Qur'an no ka tire sɛ wasi sɛ yemfa ne sɛ wo no wa we pen sɛ wo pre agapade no okay sɛ eba sɛ wo no wo bewu na unkora no esusa na ye kase yemfa mo a ebe wo de wa di animu akwaje fi nkora nsam no okay sɛ wo na wo bewu na wo unkora no susa okay sɛ na sɛ esi nkora no ena wo pese wo sisa edi kɔ wow eja nkora no sɛ wo na nkɔda wo muti ho a wo yɛ nkɔda obiawu eja wo na sɛ ebia ya mbɔ mo a ebe wo de enya wo de disa enya wo de ya ene esese wo so wo bɔ ni sɛ de be ya wo wo achi no wo nkɔsisi obi wo sɛ obi ho sɛ yemfa ni sɛ nipa ni be wo a wo sɛ obewu no na wo sɛ da kɔtoro kreta okay na wo tse bibia dia goso okay wo sɛ papa no wantimi ya bibia no na wo so ni nsa na wo de tim okay papa no wo pe na wo ba wasi ne papa no mo de kreta abɛtu ho ene Yankopɔn bo sa wo sɛ sanka wo ena wo bewu na onkora no sa na obi awu se ya ebe wo de okay what must you enya wo de ye wa enya wo de no se fanya wo bi onfa nya wo okay nti neti sɛ ye de se ne hu ne sɛ yemfa Yankopɔn mbra enya adwuma okay enu ne ebere ye wo wow ebe sɛ Yankopɔn de wakasa de ndi no ho atinje so wo si wo bade Yankopɔn ho atinje nso a ene bre na obebre ene Yankopɔn so onfa ntew ade ba ko ni awum sɛ sɛ ahwefo ehweme a obi wo ho a na okirima wo se asase na wo papa kodoso yemfa ne de abai a nipa ekun nipa wo ho kashiwe ye papa ne de maaye ena wo papa ne nya akwan kodoso ana wo maame ne nya akwan kodoso nti sɛ wo maame ni ho ne de a esese anuafo na ye nyina papa na de ma ode ma ya wo maame na ono akodoso obi anko na opam no de o but ono anya kwan akodua saa ne ma no se woni ho de a ne de ho kwan se ye gi firi nkola na omo wo ho no nsam because ye na ye kan ye na ye papa de ma ye mo de mo ye nananom ama binum kratim kasa nananom anya abusua na bibisa nti ho no so se na tie o se ni nyina no te da mika no Quran no waka bibia afa we nyina ho okay oh se ni everyone say sebi ebia wunya kremoni okay nti wonnim kremo nsɛm nti ye na ye kinkan Quran de bia anopani awia no ene ehu se we ena wo se yeye nti wo no enam se wo no we akamani a wo ka kumusum no nti no wo ba Quran no na yedi be kasam e de kyerɛw okay yen kase malam no sisi anase imam no sisi dabi Yankopɔn na wo di Quran no bai no wona si yenye ne se okay nti e wo se wo tiase e bi se wo kase wo ntiase na ti se wo no wo yi wo ho afiri sum no okay sum no na wo nyi didie e wo mu nti na wo mu e ye de wow so wo ni didie e wo sum no mu a wo mu e ye de
okay ne Quran ka tira wo say yense wo si da bi mi yesa se bi ne o ka say be bi wo ho bebre wa ya sorry senka ye ko chai adien e dia ma abusuafo se ne Quran ka tira ye ne bi man peni wow omo ye muslimifo o man peni wow te say wo fa Islam ni say banu ne ope e na obeye e wo Islam mo okay e na Islam so anase nyam sunsu wontimi nye ne ope ne mboni yankopan asisi ato ama wo e na say wodi so a e na te say wo ye kamani mapa anase wo ye isoni mapa ne mo say wo si wodi Bible ba tunche ana wodi Quran ba tunche na wodi wakuma pa ti a I mean what do you mean then ope say wo tire ntino ye how no our headache and he said you fanya be mesam e fanya adwuma wow and I do how you na e buy no mo the woman said you see if you be a mensa wo okay ana ntisa yes you come musum no so mensa wo bi no ho ara vai como na ede sene malam rais eteno o se fie bia mensa wo baabi wo ho a pese yemfa ha no se baabi anwan wo no ayamponche so etim be frɛ ma ne yeye nti wo ya ye kan no ehia pa because enam so man kola no bi obi atimi ahye homakora wu enam so man na ko geta kola no bebere wo ho a ena bebere so kra de o ho wura eye sakawa ne sa sikaduro nsɛm na enam no na ko ma fadodo na ye nyanka na se ye makwan ma papa no ajapade ana ma me na ajapade no odi so a ka bia school no otimi koy anya ne se nne wona na ma ebi mu namu kra bobodam kafra ebi mu namu o madwen no atima se ya me na yi tie nne wo ha na ohwe me amala mo kire mi yi yiwasom na tie bi obi abusu panyin me ntwam kɔ gina ya na hwɛ o kire mu atemu nti ene mamra ewo ho ede maye se ne muzirami nhyehyɛ tie no sese won kwa otim fa bibi hye won sam sa na mala na kire ya no pai subscribe na share na wonu abi nsan ka mi enti Quran ka tire se wo oni apia woni pia se nkora no sise dia o magin na addo saudi bi mo dia bobra frɛ wo mo okay wo frɛ wo bomu so a enye wo mo nko na wo frɛ wo mo e de bia sem wo nsam pedansefo se menu no asuma se ka ba bi no be vie be wo honi na nkora no so sise ma ho se wo magin nti se de bibi se wo nsam a ni sa de no be sei nti mpese mu de adanse se wo mu sika no emra de papa no wu ye no na etise okay enso me de bi hwɛ wo mu suku mu ene kika ho nti ni aka ene sei anyway nti mpese bi se wo mu sa wan no na mo se wuti ho saa nkora ye nyini wo ma nyini ama ya ka tro mo se mo sika e wasima si ho okay na se wo mu atu ana mo se ebegia na obuafo a obuafo sei because obi yo sa onim se ne de ya ba bi kura na ebe fanse bi betimi di bia didwa nti ya ba se jana akwa animu no ana betimi di bia store na nkola na ba so mo begia nse mala mo so ya kakra de o because nse ezen ko onya at least onya chefa bi kura kakra bi wo na oba se ne manyini nti me ba beje ma de akwa nse o se umman ka tire nse why this kana se musam so we yesikania fa wonsa nkaska no bo modin ya se wodu ho na wodi afi wo mu se le be ya omunyina wodi afi wo mu nsam ne mo se we ehia ni ene san this ka be se musam a wo ba dia susudi okay wodi na wo Jesus kan de bi eba saw okay wow enya wodi ende bisikashi obotoma enya wodi a nti wodi susudi se de te bia emra nkora no besori na yekase ehwe wo musika ese wodi mo wow na se wo tuma mfa wo mu a aye enmugasi e de mo ene ye bonisu e di tiawo sanate nti ye ba emfa ne se ba muzirami mu a ye ni emra bi ti se we de ye nyina ye papa na de ma ye nti se wona wonya chance kita ye nti we ni ho de a wo ni ho de a se ye ho kwan se ye meje emfiri wo ma nsem na me ya busua na de ya dabi
yentimi di infre papa no mansam omuna omu qualify say sika no be omudia nti say e bia sika no omu fi say ye kyade am omu awie no na omu say asoma say ye wofa ye man si ana say e bia we yenu ana bisa ye man si eno anu no na mo yentimi nka say e bia sisi de papa no ne honti no se no kan no papa ni honti ya nuafo na ye nyina ye papa no a wode ma ye nua panyina ono ayeso adwuma na ye nua kuma ayeso adwuma no ensese wa firim de a ye msan fa nkoma ne mma mbom esese san be yabusuya na de dabi dise de koma ne mma ne ma yabusuya emfa se sasase a ye mfa se asase na edudu kashi na kashi na papa na don kese da ho na waja ho kwa asase no ye papa de a ba kashi no ndi be dua e ndi se woni ho a say ye ko fire asase na dabi ne mano ene ye wo mo ajapade se e bia ye fo ne se ne yirusu etiase a wono so e obi ne ti se obi anso e woni chefa yankupon aka no Quran mi se ne di mano baba ho no nka utimi kirem kakra ma yo nka mepe se obi ni ho na na japade no e beto a ma wo mi chefa se we no wo mi chefa se de o mo ni se nya na kakra okay de o mo ni se emfa ni se ma wo ena memma so wo ti se becha de bemma benya oba ben bia de oba benya bia no bemma benya milo wow me se emfa ni se mako du ena ye cha se yi ba koma oba yi se ko yi mienu ma bema ene mema na he ba en mu ede na di ntira yo se wo se echa de padin ewia ede made ne mo a omudu ko mu kunu fio okay wo be man de wo de wuti fio wuti abusian fio no okay e bia sabano ko na ore na nyeya okay obasaba fio oba fio nso a waye was asudi edi amam wo be ma no wona be hwe no ese wo ese wo hwe no okay nti sa akose ne de na akose ne de na wie no na ebia ne mana nko yiye na wasamba oba fia wow wo be ma na wo ti fie no kakra wo so wudi ye no eno ana wudi be hwe no e be se wo ntimi yi woni se woti ho a woni fi oi nti edifo se sabi adwuna eda hono no nti yentimi ba se wo obaye ma wo menu na mama be ma su menu wo nya ba ko a be ma no su banya menu enkomo na ye da no pai na yentwa e homra na menfa won kire my friend Computer Training Institute ose menkanche osa no pai ba no computer ne ho nsensem de a fa ha no nyina bedan won ona chi akwan wo wanchi oni asamo agyan papa fi ne die ne hwe abosan kese na ene kwan a ekọ Thursday market ya wada dwa no e wo wanchi no eno no ene die ne hwe teacher fo no nimde na odinya misuru betete kwan so nkoso ba no computer software and hardware ho akade nyina we say graphic design office administration ene ye free office ba bia computer e wo ho a ehwe wanim ene achi se ne wo yefunu ye oya na oti ye oya na okoto pala bi kura obekọ no bo nse krache no te ho ana na beba no we na keka na abo bibi wo computer no se no akotwe paper bi e de abra no atu aka we echese ne computer no aba ene ya betena ase enya de a ekoba bia ene nti wo hwen wo ha tuanamon na so bra na bepe ho adesua bi osemi kan je se e abosumi nsia pepepe e na ode kire we nyina enye kwantenten bia abosumi ensia e na ode kire ama so abeye pabene e wo computer mu sene e be ya set no enka dem na obetimi dia kwaya adwuma na oso aba mfaso computer nti ene obi Abrabɔ na sei kra a ode ne nam wiase obi de ne de kafra ayensanom
obi ne de aye nnubone nom ni nyina ne se wo ko school no anti omu ko hia tinja a woje minimade o me set nanso ade ba kompe ade ne ye de a computer nko ade a o say Fabra my friend computer training institute a ye chi akwa wanchi e ba ne sem twira adwuma mu so a o say menka nche o say so be kan news mapa ye akan de akan piesie obedwudwam ama obi ate ede abubu ba fo ni kire o san so na ba kwasi kokko kasa Abrabɔ na person fan kan news so eno so wa kire e wo ho eni ti bra program hosting te se me ne malam ti a etwetwe nkomo yi o be kire o nso bo hu se ne obeye no kama e ba na se mfa fidie monjom me kire DJ ya o kire o de radio so de o TV so de wa ko gina bonten aye bi ase na efro bi ase na o de adijuma frequency for pani no e wo 054 800-907 054-800-907 ana 0545-251644 0545-251644 na woni kwankyerefo panyin no enkasa dia kan bia no ode bekiro saa so na my friend TV Ghana say wa bia adwuma bi na ne online opese ye mo ho dwe dawuru mfama wa aya fresa number ya de tu je kwankyerefo number yi ana administrator number yi ono be di nkomo kama bre na esem na wa bo ne ma no nyina ho dawuru e de ama atwe customers de abra mene malam gu so a ye twetwe nkomo e fine ne awuo ma safe na wo join ne ya awuo ma ye wugya omo a na busuafo ahwim omo ne ma afiri nkuransem ma nkura ya koye basa e wa setene mu no eno ho nkomo e na ye ne maram egu so a ye di ene ntimi tia hono me no e komo alam chen na yakorapo niema app na ya bobo niema so na nso wanya adaje atibi nti subscribe na share ma oni abi nsanka like na afi ma comments e wase na oni abi nya bi nhwe na abre bi ya no ono so emfa mu aba madam no mo akwa aba bi am say igu yen komo no so na ayede pa ba bi ne me de pa na sese ye de ba akoma oba but ma bi sese ma bi ya akokonyini e wa busuanum sese me ntese ono kra pese emfa ne ma no ma nche e wa busuanum nti aya times ya omo ne ko kekan ne ma bom na obehwe na binum di binum na maduro so na ye twa binum na sese na ye betima ka se binum gudem fasa sasesem ne ajapade ho no binum gudem nti ntese nya adwuma ntase nti binum bode ne de ne nua kwa aduro so de ne kwa aduro so de chechire de bodua se ne be ya niema nyina ba be ne de a e ho no me pese ye ntimi pa na ye hu because ne ye kan nye wi asefo nko na ye ya somra num muzramifo ene ai empo binum wo ha ye ken omoso e kan ti kakra nti wo nse obi dibia ba asasesem kunuma me o hwehwem e ohunu se ti sei ana ti sei na o chame no nti mpese ho no nti ase bi enwure mpa ma ahwefo no nyina yo kakra mega ni se wiase no enye obi adia enye kupon dia wow ena ade ayo kupon se ayo wodie no okay ekopsu ba pamu a osebaka wow ena mam onu mbiri agapade ho bebre wow se bra wo bre nyina no ho bajato wow dabi baka se wu no a sa ne man nyina wasa ade abu no ene wo he ko o jan ho sene nyantwi na wajan ho nso no enye se wajan ho no ko no te no dabi ko bu hu punta atenya kupo okay kwana wo fa so a wo saka saja pade no wo saka nso de na wudi ye okay wo se yedwin ho nipa na wo no wa bra wo bobba no ene wo he mo ndwine no ho yes wo no wa bra ansan fifiri ade ajapade nyina ade ba si ho ene wo he oja hoko wo ko no su kapre enka no ho kura pandie enka no ho kura wo ba ye fomu a emure ya abura efensen ngura ma mforese kali ko no nwira enu ana wodi ko okay nti se bra wo bre nyina no wajatu ho ene wo ko dan ne eye ni se wajatu e ko no ajapade ne de enja no okay be se okobo hu kunta akyerenya kopon ono wajja no ho a wo ko no woni wajja no ho a wo ko no okay
wakoko bu nkunta atenya kupon kwana wo fa so a wanya sude na wodi ye nti wo bedi ade no wo ha ni se woni babiri saa ma wako sei obi mpo ani yabusu panyi etimi arawo sem se fie no kura na wasisi no etimi pam ba maame kunafo bi na ya pam wona ne nkwala ne nyina kura mo mfiri fie ho bi kura timka me no beda se won ti ase a na kafro me no beda won ti ase de a firi fie ho ko na me bera fie esi nti sisi no me pese be bisa se e ba na saa de oye saa no afutu ben ene wo ho ena de ono so ye de aye no afutu ben ene wo ho man afutu wa we saa no afutu abi ma woni se nti bule wongo okay so obi awu wani agi se le japade wasisa nti ubaka ho abi ubaka ho okra na de na ha wow se de nipa no koy no sa na wusu bako na ani bebe so everything okay se ka nipa no ko ebi afa se ne jimi na ko no okay wo nyansa nti wonwu ani de meka se ne ha nambo se nipa no se ubaka se ebia one time ko hospital okay okay wonu maduro okay ena wonye se nti no ma wajaja no ko na wo ne ko na da fo am je se ono ebia on de obeka se o de tembia ko check up to na wo no so owo ni se owo ni check up wow aha ena wo nso ayesisi wo no wa ayesisi wo no fo manyami okay wo di manyami a ya bi bam wa sere dabi okay emfa no nko ba bia okay entu na duro enye ni bibia okay kase wo di wonni mo bia ka nyame ho okay ya kupon so ondi ohwemoda wow so wo di wujide se ne mu a wow me ka wona se wondi ohwemoda wow Quran ka chere se obi abaso nyame bia no yame ba man di ma mmeremmeremmeremmer ade ma no eso da bia wotu ho wonti ase se ebia matu asemase aduro enya no matu ni se enya no ba ne san okay sani pa no woni yakubra na woni yami na nam wow okay nti enam se woni yami nam no wo batumi no dabi okay because me chere wo wow mmerɛ bi ba krom ha ntoko bi sie menu se watia ache pa okay dabi ana dwumi nam hana obi tu mebo wow o tu bo no ene ko bodan wow ene o sa tu bio ene ko bodan na mi ko yeah enye se ma jere ko na wotu o de nim se wa sound to bio 3 times e bianka mi wono mu sam se adan wono mu bisa no se e ba ne sen wow ene abo baku miensa e bianka no wow ni le fi se yakupon kame ko esa to ana opiana to ache ne ba bi enye se bibi na e wo memo so wo se man se ka wa vision for life okay I don't want this for protecting no wow se mi za efe okay wo hunu abone ati se mi za kama aha nti mi ni yakupon nam nti obi a woni yakupon nam bia no e se wo suro no okay nti wa se wo ye wo ba wo se wo be ma wo se sisi wa me ka efanu panu ko bia wow fama nyami na fa woni tu yakupon so yakupon so nyami fa wonde wo hwemoda amen na aseda bebre beko ama malam mise we enye nnenko a yebetena ase e wa asem we so we eye broad topic eso wa kirim se fa nkola no de no eya de be ma no mienu ma na ya ma oba ba ko enti yenko ma me kunafo so minim se be cha abusuafo na mo pre no so minim se bi mu kakra bebam pa nti igusu a yede di nkomo ya no da ene malam besan be hia bio no minim se obeti aha se ne etie bia wan sora nkoye bia chefa no nsa beka no wan koye twan won tokwa ho ankoku obi amfo obi anko ukotue sika ma obi na obi wu a
fa so ben na obenya won so bako na akọ a ye na akọka eno ho na ye booboi nti se oya busu panyin ni wo ha wo ye soa bi wo ye nukuma bi na otwe asase bi ho amanso woni agyanka bi wagya no wonenam edidi a ye serew memma obumfu ti die ye kan daache wo nkwaje nti ye serew se wa hwe bia no wo be subscribe na wo be share e de ama my friend TV Ghana na obi nso a ontie no ahu hwe no ben ye ka chense ko YouTube ko hwe ene marambi aba one we nyame nipa one eye my friend TV for hwe nkomo fa saade we ho na wo asembisa bi bebisa marama chiro comments ne to ase malam be yiwa no kama na afi de opese uhu efa saa nema chichachiche na ene egusu ayekọ no nyina no wa hu na wisia bi ho atọ no na abusua bi nso ho atọ won na kopie ahengwara nima ye nyina nya chefa kai se wona oso yasene my friend Computer Training Institute and my friend Media Training Institute sene medical catcher no ode anopaya tutu anamonafo ni kire wanti ya sha de kire asedada abi mu wo ho emfa ho se wo ya akwala emfa ho se wo ya pani ene ba bi e waduru bia adwene no wo ho kafra se wo de ye bibi nko ade atu anamonbra na wo ba de esese wonso esonso ma de koboa abusua na o man Ghana no wonso so wonsa atimi akambi mene malam rais eye zongo imam ena edi nkomo me sonfo eye apostle Stephen wonso na tena dwam abra na one malam edi nkomo ye be soro no mepese malam be bompae na obema ya adwuma na wama eye boko boko ntawantawe na asomdwe aba o man Ghana nti ye be sere malam na ode ya hye oba nsa esenyo kupon se odwuma wa hye ase nkupon wantamati na omam ho ban so yemi omam nkoso adia ebeye sinto bia ewo mu nkupon onyi firi ho mamu adia ebeye haw bia so nkupon onyi firi ho efamawo mpa wo baba ha na enam nusu nkoso baba mi nkupon ofa no mra de wo baba ha na enam su na sinto bi baba bia nkupon wonpengu mai se nkupon se do a munya ya mudi frɛ yen saa do no yakupon wo mane heavy dog kupon wo sele nyina ena afensu dwumayefo a wo mo ha no su yakupon wo se wo mudi na mele bia no wo muntimi ya ade a ebeso yakupon ni na asere nso asonye pa ni yakupon wo nyesa afamai bronsam mujem kupon wo may ndi ni sun kunim mai wonu ondi enso enkunim kakra be kan no amfata wo betia nipa mienu yo kakra ye be firu no metia nipa mienu ba ku obi a mi kyerɛ na de efrano Muhammad na dudu no ani mu sɛ efrano ba ku yana afi su me madusiafo a omusua de wo ho nyina no o minimum ho nti o metia o tia mo ha yo nti me bompa e de ma wo mo adusua na omusua no yakupon o se o mudi na imbra bia no o muntumi ba esuasu an yakupon o yemima o mu ho yehu su an yakupon o ma mbe nyina yendi ho faso yakupon onye brosam enfre so mashallah ene na aha na brebe makwan na yedu wasi abrebia my friend TV Ghana yede niye ene bebreo yami shira mara se we fro no oba im sa abrebia e bo pono obetie yami shira pa